He will put his angels in charge of you to watch over you carefully. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. For he guards the course of the just and protects the way of his faithful ones. Then you will understand what is right and just and fair. I will be a wall of fire around it, declares the Lord. I will be the glory within it. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His truth is your shield and armor. You do not need to fear terrors of the night, arrows that fly during the day. Then you will go safely on your way. Omega Digibible. Truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
minsan pa po mga kapatid, tayo ay magtalaga sa ating mga puso. Tayo po ay dudulog sa Diyos sa pananalangin upang pangunahan po tayo sa ating paggawa. Sa lahat po ng Amaig na yan sisi yakuma na yamo Nyankpɔn na Bɛka Yehowa yenhye mu muno empaye tieni anu yesra mo amaig na yamo empaye. Panginoon, naming Diyos, amang may-ari ng aming mga Awurade Nyankpɔn Ama, sa oras na ito, yen enkwawura puso, eja ebio mga kababayan at dayumo tao, sa yade yakoma baako ahyiem tiyaga, ene pupuyat, yanyanko nipa ne yabusia ne yadafo a baka yen ho da biara totohanan, yesra wo se nya yen ho abotere magsuri, ayatumi anyamre katotohanan, atie wo nokore sa ganitong mga pagkakataon, na yen hwemu na da toto wo nokore ho ay yada wase se wama yedon ng iyong mga salita na yakwenya tisei sa kayamanan, sa na sanlibutan yatumi hada wansam asie yakoma mu nabubuksan, ene ade biara sombo nawawala ang dilim sa aming mga puso, ya sombo sina ade gina wa asase so ne ya wansam yung mga katotohanan, na sum kabi afri ena kuma mu ang amin abe biara nya kwenya tie wansam no enya botoyam ne yasumdwie samahan at bindis asedan kon ye betumi de yama wa hye wonne pagina nanimo lumiwanag, ayampa ba ne se yesra wo se kan ye ho ne hyewa yen na kan ye ho wa yen hyemu yese mga ama yakoma wirad sa aming mga pagkatao no imte upang yetumi asua wansam kronkron aming mga panao na boy wura ye nipadua nyina mu ng awa sade bɛyɛ yɛ nyinaa ɛna hoho so ka ho yɛtumi anya homɔboro afiri wo kalooban. na yasom wo Paumanhin ka po sana, Ama, magpatawad na yɛasɛ daa fɔde yɛtumi asɛ w'ani wɔ wo kronkron bia mga kaluluwang agya yɛserɛ wo fa kyɛ yɛn ligaw, mga nagkamali, na fa yɛ mga nadaya sa mga mmerɛ atoɔ nso kyɛ yɛn kaawa, ɛsiane akora pasumpungan watɔ nnaadaa mu na yɛadaadaa wɔnom akyɛre nti gabing ito. agya yɛserɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ Naming ma yɛn nyinaa yɛn nsa nka wo nhyira nnɛ sa amin, ɛna Awurade Nyankopɔn yɛda wo ase wɔ wadɔ yɛn nyinaa mu ma yɛn noong Heso. ma yɛn yɛ fiefoɔ wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos at magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa atin pong Worldwide Bible Study. Kasama po ng ating mga kapatid sa Church of God International. Muli po ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon upang atin pong maisagawa ang dating daan Worldwide Bible Study. Kasama po natin ang kapatid. Sa wamaya na kwenye tise sa yafa Tete Atempɔn Twerɛ Kronkron Adesua nhwehwɛ so deɛ wɔka yɛ ho ne deɛ ne yɛ brother Eli Soriano anuanom a mo nyinaa kyɛn adwo aha sɛdeɛ mo kurom mmerɛ setie biara bio yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ yɛn sɛ tumi aka akwanya yi sɛ yɛde bɛsua Nyankopɔn asɛm nti mama brother Daniel yɛnhyɛ aseɛ ɛnnɛ ɛyɛ Twerɛ Kronkron Adesua Emuna na wo kyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɛsɛ yɛ ade a wohia sɛ yɛbɛtumi ahunu ɛyɛ sonsono yɛda mmerɛ ahodoɔ ntam ahoɔtɛ ne Paul ɛkyerɛkyerɛ sɛ ɛyɛ mmerɛ mu no nnabɔne bɛba ɛno mu na wo kyerɛkyerɛ yɛn ɛyɛ nneɛma ɛrekɔ so ɛwɔ yɛn mpɔtamu ɛne nneɛma a ɛbɛsi daakye wɔ ɛna ɛdi akyire mu anaasɛ awieyɛ mmerɛ yi mu mfirinhyia apem no ne awufoɔ sɔreɛ wɔ awieyɛ mmerɛ mu ɛno ne adeɛ a yɛsua wɔ ɛna ɛdi akyire no mu ɛmu na nnabɔne ne mmerɛ a ɛmu yɛ den ɛbɛba Ayon sa kasama ang 1,000 taon kapatid. Na ensama wakan wa hayi no se enna edi akyire. Na enna edi akyire no mfirinhyia apem no ka ho ana eno ne obi asembisa. Oni abarama Josel an efridie yesua yemu no nagsisimula po ang mga huling araw doon sa sinasabing binasa po ninyo sa amin na edi akyire no ɛhyɛ efiri nie wɔkenkan kyerɛ yɛn mu wɔ Hebrifo nwoma no mu sɛ bere Awurade Yesu Kristo baeɛ no yɛn ne bere no ma yɛn kenkan Hebrifo nwoma ti baako a nkyɛmu baako Onyankopɔn a tete no ɔnam mmerɛ ahodoɔ ne akwan ahodoɔ so na madiifoɔ so kasa kyerɛ agyanom no doon sa panahonan ng Biblia noong ɛna ɛdi akyerɛ yi mu nso ɔnam ɔba no so akasa kyerɛ yɛn ɔno na wayɛ nneɛma nyinaa ɔdidifoɔ yɛ kasa fa brɛ nagsimula doon sa ang Panginoong Hesus Kristo po'y dumating. Kaya from there on po, Brad Eli, Yesu Kristo aba asasi so na efiri ano so no Brother Eli wodi ya kyerɛ yɛn sɛ na yɛmmerɛ mu no ɛna ɛdi akyire no yɛ mfirinhyia apem no na mfirinhyia apem no nso kan na ɛdi akyire ho bi nti sɛ mfirinhyia apem bi wɔ hɔ no mu a wobɛsi dan na waka abom na ɛne nsɛm a ɛsɛ na ɛdi akyire no watumi ayɛ baako wɔ Twerɛ Kronkron no nyansasɛm mu ɛna ɛdi akyire no ahyɛ ase afiri na Awurade Yesu Kristo ne nkyerɛkyerɛ so ɛkasa kyerɛ yɛn ne yɛwɔ awieyɛ mmerɛ mu anaasɛ ɛna ɛdi akyire mu no ɔnam ne ba no so ɛkasa kyerɛ Paul wapɛn so yɛbu ne sɛ ɛna ɛdi akyire ano ne adeɛ a yɛsua na adeɛ a aka abro a yɛbɛkum deɛ wasra no ngo sɛ de wodiifoɔ Daniel ɛɛseɛ no ɛsɛ ɛyɛ nnapɛn kakra anaa nna kakra bi na so biribi wɔ ha yi a ɛwɔ sɛ yɛsa no ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne nsɛm mu
sɛdeɛ Twerɛ Kronkron mu mmerɛ seteɛ na no aba abɛyɛ ɛna ɛdiakyire ɛna ɛdiakyire no yɛpɛ sɛ yɛsi asɛm ɛyɛ yɛ mmerɛ no so dua anuanom ɛwɛ sɛ yɛn hyɛ ase yɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo na pɛnso na Awurade Yesu Kristo nam Onyankopɔn nam ne ba yɛn Awurade Yesu Kristo so na akasa kyerɛ yɛn te abra na Awurade Yesu Kristo o ka Nyankopɔn nsɛm no ano ne ɛna ɛdiakyire ana ɛna ɛtwa toɔ no ase firi Twerɛ Kronkron mu no sɛdeɛ mu mmerɛ seteɛ Kristo ɛma yɛ mmerɛ ɛbra wɔka asɛmpa no tete no Twerɛ Kronkron mu no yɛfrɛ ne sɛ mama yɛn kenkan Galatifoɔ nwoma 8:9 ankyɛmu 9 na ɛbra no wie duru no Onyankopɔn sɔmaa ne ba a ɔbaa woo no ma wɔwoo no mmerɛ ase na ɛbra no wie duru no awɔ sɛ yɛsɔ yɛn ma no yɛnhwɛ bra Awurade Yesu Kristo ɛbaayɛ no yɛhwɛ saa berɛ no baba yɛnkɔ ankyɛmu baako Galatians 4:1 na mɛse odedifoɔ no yɛ akokoa yi wɔyɛ nneɛma nyinaa wuradeɛ na nsonsonoeɛ biara nna wɔne akoa ntam awɔtwɛm ma yɛnhyɛ saa asɛm yi so akokoa no ɛwere sɛ ɛtɔ da na sɛ abɔfra ɔhene ba ɔyɛ abɔfra koraa no a otumi saa bɛdi hene ɛberɛ a ɔpapa awuo yɛwɔ abɔfra bi a ɔbɛyɛ hene no wadi mfie 7 wɔ borɔsosɛm nwoma no mu na John was sure as yes, a word in the wedding Frenchian song. Joash obeying in a wedding in Frenchian so a free bra obeying it now would dig in Jerusalem in fear dunan. Sawa henny now I aquala. Now I say, would dig in a say aquala. Now so I know one mumuna yetieno. Ane die betie no ne ye die wotete no no yawo ebinim no mo awa no mo hwe aye wa hene so te Galatifoɔ nwoma 8 na nkyɛmu baako na se odidifoɔ no aye owuradeɛ na so ne na wɔne akoa ntem ɛwɔ mo sɛ wɔyɛ when you know that ye, that's what the washer was so no. You work in a chest of 4, you are about final chest of 4. Kapam say, you be you say, a giant yawa bra. I say, yes, I have a front way, Jano. Baba ya wahene no ya wahene mo hene ne awura no mo awurade kapem bra agano ebe wiye mu die abofra no die wana wo hwe ne so no so ne biara na wa no ntem afa nkyemu nan no Twerɛ Kronkron ne se na abura no wiye mu die no nti ya wabra bi wo no ma yeyi esi ho Onyankopɔn soma ne ba wo ba wo no ma wo ne hye mmerɛ ase
At nang sabihin ni Pablo kung alin yung kapanahunan na yun, ang sabi niya, na ɔsɛ na berɛ no wie du no saa berɛ no yɛ berɛ bɛn sa mga huling araw na ito, ɔkaa sɛ sa pamamagitan ng Onyankopɔn akasa wɔ awieyɛ mmerɛ mu wɔnam ne ba no so akasa wɔ awieyɛ mmerɛ mu na berɛ no wie duru no Onyankopɔn soma ne ba a wɔbaa wo no ma wɔwo no mmara ase nti yɛwɔ berɛ bi wɔ hɔ no mu a Onyankopɔn ayi asi hɔ na saa berɛ no maliwanag yun. ɛyɛ berɛ a Onyankopɔn ɛhyɛ ato hɔ sɛ ne ba no ne nnipa mmɛkasa ɛwɔ awieyɛ mmerɛ yi mu anuanom moma yɛnte aseɛ Dun sa panahong nangangaral na ang Panginoong Kristo. Kaya ko po ini-emphasize ito para wag kayong madaya ng aral na mali ng na iba sa awieyɛ mmara no hyɛ ase firi berɛ a Onyankopɔn ayi asi hɔ so ɛfiri berɛ a Awurade Yesu Kristo baeɛ anuanom yɛsi yɛnom so dua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnsɔre ahodoɔ na adaeɛ ne manalo asafo no ɛne wɔn a wɔkeka sɛ ɔkyena ɛyɛ atemmudaa panahunan sa Biblia. ɛfiri sɛ wɔn sɛ ɔmakuku no yɛkunu nnipa bebree no ana wɔnom ahyehyɛ nkɔm sɛ Si Manalo Yesu ba ɛfiri sɛ wɔnom nim twerɛ kronkron mu mmerɛ te sɛ manalistasfoɔ no wɔn gyidie ne sɛ manalo ne Nyankopɔn sɛ mpakani a wɔtwa toɔ na wɔne ne wɔ sɛ mpakani a ɔwɔ awieyɛ mmerɛ yi mu hindi nila gagamitin yun na sɛ wɔnom nim mmerɛ ɛwɔ twerɛ kronkron kasi mula sa panahon ng pagpangangaral ni Kristo, ang tawag ng Biblia, mga huling araw. Kaya kung hindi alam ng marami yung panahunan ng Biblia, pansinin nyo lang po ito mga kapatid. Para kahit yung mga galit sa amin, pansinin nyo lang para matuto kayo nung nasa Biblia talaga. Dahil hindi alam ng mga relihiyon ang mga huling araw, hindi nila alam i-dissect yung salitang mga huling araw, nagkamali ang Sabadista. na Na- yɛwɔ manalo Panginoon asafo no keka sɛ manalo wie na sɛ mpaka adwuma na no ne wiase awieɛ SDA-foɔ nso hyɛ nkɔm saa ɛsɛ Yesu Kristo bɛba 1843 ɛkɔpem 1844 no wɔn hyɛ nkɔm sɛ Yesu ba SDA-foɔ na hyɛ saa torɔ nkɔm na amam na deɛ wɔhyɛ saa nkɔm no ɛyɛ wɔn sɔfoɔ baa ɛfɛ no Ellen G. White wɔhyɛ nkɔm na nkɔm hyɛ no ama mu wɔsɛ Nyankopɔn na atwa ntoro ɛna wakata so SDA-foɔ nkɔm hyɛ mama yɛn kenka SDA-foɔ nkɔm hyɛ wɔn hyɛ nkɔm 1843 sɛ Awurade Yesu Kristo ba ama ɛna 1843 bɛsi ne kɔɔɛ yɛn ɛnyɛ Ellen G. White ne nsɛm a wɔkaayɛ ɛwɔ ne kratafa mama yɛntie saa wɔ baatorofoɔ yi a wɔte SDA-foɔ asɔre no anuanom ma wɔn naadaa mo mma saa nsɔre ɛnaadaa mo mpo wɔn mo nnim mmerɛ no mama yɛn kenkan 1843 ɛna Awurade nsa ɛhyɛ biribi sɛ ɛni kwan sɛ yɛka na sɛdeɛ nneɛma no dodoɔ teɛ no na ne nsa wɔ so na Onyankopɔn de mfomsoɔ bi sie ɛwɔ ne nsa nkaeɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ biara ahunu kɔpem sɛ wɔyi ne nsa firi soɔ mahunu yɛn ɛyɛ atorɔ kɛseɛ a SDA-foɔ ɛnsɔre no ɛdie Ellen G. White ɔno ahyɛ atorɔ nkɔm na ne nkɔm hyɛ ama mu nti wɔn sɛ Awurade Yesu Kristo ɛɛba 1843 na bere a saa nkɔm hyɛ no ama mu no Ellen G. White sɛ ɔsan de ano yie foforɔ aba ɔsɛ na mahunu sɛ 1843 nkɔm hyɛ no ɛyɛ Awurade nsa na ɛhyɛ aseɛ na mohunu nea wɔyɛ no wɔn de Nyankopɔn koraa aba abɛhyɛ wɔn ani wudie yi mu nti saa ezi asɔfoɔ yi a wɔn ne meto nkyea no
Demeka atra wa mo ne se bo fam wa sofo no mra mo fam wa nkyerɛkyerɛfo no mra se de be mo behunu no kore no anya sa na tie na woni bar ma Josel awo so wo mo yo mo di kanfo ne pie abese sa nkokɔ mai die sa ma na ya sofo yi a wo mo se bra na ye ne wo ntonchia no ya wie wone wa no ma je ya chinyi na wone wo mo di kanfo no atonchia ye na so nya chinyaji ebio na se wudi no kore akyerɛ wo wone wo Nyankopɔn a na se wudi no kore akyerɛ wadɔfo a awo se wudi ho adanse ye se ade a wo bɔ ho ban no no kore ti die nya no kore ne ye firi wone yakoba bia no kore no wo ndi se mo betumi edi ho adanse se SD asafo no no kore asafo a meba Bɛka mo ho na so muntumi nye modi kanfo kora muntumi nyi wo no ma abantene Dabi ya motete komodi afidi Yesu na mudi konkwansa na mokansem a enimo omra ne yen kasa afa Twerɛ Kronkron no ho ye Twerɛ Kronkron no aka no ye no kore awom ya wabro bi wo no mo a Nyankopɔn ayesi ho ya wabro bi wo no mo a Twerɛ Kronkron na kasa afa wenti ayade a dene se Wobɛhyɛ nkɔm a wa mo wonsua na won kasa mfa hompo wana wodi nkan edi nkukuo ne ya SDFo hyɛ nkɔm se wi ase ne ba na wiye na wan mo nkɔm hyɛ no wa mamu no na wan mo di nkukuo no wa mo so wo Nyankopɔn na akata ne mfom so Sadia baya obiara ehunu ne mfumu so de bapem ne kapem se wo yi ne nsa firi so ye ayo atorofo SDFo atorofo ahye na wo hya wo nkom na amamu a ye bo Nyankopɔn so bo enuanum ye bususanka etie wo Nyankopɔn na se me nipa bia me de ma adwene eye adwuma me nkoka asafo te sa ho da efisa ya toro asafo na se wo hya wo nkom na wo nkom hya amamu a se wo hya wo nkom na se amamu a ade na wo de sobo no ebo wo Nyankopɔn de di kan oba eneteye ati asare no na fie no so mpo ye mfomso Timothy ngoma edika eti mienu nchemu du baako ma oba nhia asem no obrose nyina mu eti mienu nchemu du mienu na woba de mema ne kwa se woni wa bere maso na momo anya kom avrese wobo Adam kane ansa na Hawa redi ho na nya Adam na wadada no no wabaro na wadada no akoto emra anonte se na SD asafo ne tie ada na waba ana etie eye chiwode wo Nyankopɔn anim se waba de mema no kwan se woni wo bere maso na mom onye kumbuta ya sei na enya Adam na wadada no wabano na wadada no wakoto mra enti asafua obati na wadada no ne hunwum na mama on your barema technicians I say void up initially void initio so ana ahu ihia ye ne ezi asafo no efiri fiti ase no na animu saara so na asori ye fe ne quadrangular asafo no ano so woba eneteye mama yentie
Ye ne wa mo nsa nkaye. Na Returns from a mission in China in a 20-year-old widow and single mother. McPherson. October With kunafo ba iane was Sim traveling by car. You see? Isa pang mali yan. Iglesia ng kasinungalingan niya. Yeah, atro hwe Four Square Church. Asafo yere mo so ye atro nsori ne bia. Ba ku so nie awa ba eteye. Ebia woni abarema. Hyper na wobete. No kwasema yente dai wa Twerɛ Kronkron Adesua yi mu. Ebinom nka sansemi. Nkyerɛkyerɛ nsɛm a ɛte saa mu nti na wiase no sɛ ɛba nsɔre mu a yɛde nneɛma bebree no asie wiase no. Ɛso meka yɛn akyerɛ mu wɔ Twerɛ Kronkron mu. A wɔ Twerɛ Kronkron mu asɔre foforɔ bi nso wɔ hɔ no ma wɔbaa na ateyɛ. Ɛyɛ Church of Christ Scientist. Amanneɛbɔ no nie. Na Asom Kasia wa America ni babi ati Church of Christ of Scientists Mary Baker eti enati ya watan 1879 na ono ya America ni awe ya wono no abaye wo hiani Elizabeth Ann Sita 1975 ba yo hoteni ono wote America for impotemu aye Sisters of Charity asafo awo Hammersburg Maryland 1909. Na asɔre baako so mani ngua de mo from Church of Christ Scientist. Wa mo nkyerɛkyerɛ ne yɛ huhu Church of Christ Scientist. Wa na yɛ scientist no Kristo na yɛ scientist no ana. Ɛsɛ Kristo yɛ scientist. Ɛna anom sɛ yɛ kasa fa nsɔre ho a asomo kwie ho. Wa adwuma bebuye. Na arawo sɛ ma wo mo ne sɛ yɛ mododo wo no a ba bia yɛ tene yɛ pɛ ne sa yɛ mpɛ mo hwehwɛ mu. Na biribi a yɛ sɛ amen. Ibiani ajeso amen. That's we nya botere enye hwehwemu yi obeka Latin kasa gu so wa wonte ne kurom kasa ase. Da aneno ana ana sa pepe se bra focus kan Latin na Tagalog kasa kan akokwa yintino. Sacramentum binimur sirnui. Yung mga matatanda, sabi ko sa lola ko, Lola, ano ba ibig sabihin noon? Ewan ko, Latin yan eh. Ba't ka ako kinakanta? Ayan na may bisamin na ba? Sa, ano mo na wasofo na tuwa na mo tiyasi? O sa mentiyasi Latin kasta, naman na wan tiyasi na wuti. Et nakalimutan ko, antikum dokumentum. Yung mga Latin na dinadaan doon sa mga tum-tum-tum na. Abra Joseph. Tagalogin mo nga yung tantum ergo sacramentum na yan. Ano ba Tagalog yan? Hindi. Nagkamata yung matatanda. Ano mo tuwampo na asa chana sa ukurum kasemo. Kaya kwa bebre no ana matna kala kasafu ne mu ewu nso anwuma omoton wala tenkasa o mante ase da ena omodi wuye. Afe yankon sore no a wanum innim Twerɛ Kronkron mo mmerɛ ho asɛm da woto aso hyɛ nkom no. Mama yankɔ Yehowa dasedifo ne so. Yehowa dasedifo no wanum se Awurade Yesu Kristo ɛhyɛ nkom so wɔbɛba 1914. Na sadia manalo asafo no ɛsie no wanum se kapatid na Josel. Kung nakakaintindi ng kapanahonan ng mga ito, hindi magkakaganito ang mundo eh. Ye be sha se bra
wɔn sɛ mpakani bɛfura kɔ apueɛ no bɛwunu sɛ anka wɔn mo te mmerɛ na emu nhyehyɛeɛ ase a nkɛnɛ wiase ne mma no sei wɔn mo nte mmerɛ hyehyɛeɛ no ase yɛn ne amanneɛbɔ no sɛdeɛ Yehowa dasedifoɔ no amu atwerɛ no mama yɛmmɔ wɔn a wɔn mo ate wɔn ho firi Yehowa dasedifoɔ no asafo ɛbrɛ wɔn mo kunu wɔn asɔfoɔ no atoro no monhwɛ ɔma yɛn hwehwɛm sɛ ɔmo ntwa yɛn ho ma ne mu afisɛsi yɛyɛ mu hwehwɛm a ne yɛatwa yɛn ho ma mu nti yɛade nti ɛna wɔn nsrɛ kwan sɛ yɛbɛbɔ saa paawa yi afisɛ nipa dodoɔ no atie dwumadie no nnɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo ntwa ahoma ne mu nti mo nsrɛ kwan firi YouTube foɔ no hɔ afisɛ Yehowa dasedifoɔ no mama yɛn kenkan ɛyɛ nkɔmhyɛ ahe na Yehowa dasedifoɔ ahyɛ a ama mu atoro nsɔre ne baako ni yɛbɔ nsam nsɔre ne baako ni mama yɛn tie every 1914 1918 1920 1925 1941 1975 and 1994 yɛn ne na ɛyɛ watch tower na sɛ Yehowa dasedifoɔ hyɛ Hong Kong na 1975 ne nka mɛyɛ sɛ wɔn mu bu ho nkonta sɛ yɛn mfirinhyia mpem nsia efiri bra yɛbɔ Adam ɛwɔ Eden tuo no mu ɛkɔ mfirinhyia mpem 9 ne aduonu nsia sɛ ne bɛwɔ Kristo honam fam na wɔn mo kyerɛ sɛ nnwom nwoma etie de ɔkron kyɛ mu baako akyerɛ ne sɛ awoɔ ntoatoa so bi bɛdi mfie ɛde ɔwɔtwe Jeffrey 1914 na sɛ ɔde 19 ɔde mfie de ɔwɔtwe bɛka ho ɛbɛyɛ 1984 wɔn mo hyɛ nkɔm sɛ saa abɛ na wɔhwi mu mmerɛ no bɛba na wɔn mo sɛ yɛn ntina a wɔbɛpem mfirinhyia mpem sia bere a yɛbɔ ha wɔ awie nanso wɔn antumi ankyerɛ da pɔte biara saa nkɔm hyɛ bɛba mu wɔn ne Yehowa dasedifoɔ wɔn mo atoro nkɔm hyɛ ama mu ɛhyɛ sɛ 1914 wɔn mo hyɛ sɛ 1914 sɛ Yesu bɛba na 1918 no saa na ne mu afre 1918 bapem 1925 nipa dodo atontɔn wɔ n'agyapadeɛ wɔn mu fie 1914 bapem sɛ wɔn tontɔn wɔn mu fie atontɔn wɔ n'agyapadeɛ yɛn ne Yehowa dasedifoɔ no wɔn mo abakɔsɛm na deɛ wɔn mu wɔn sɛ yɛ wɔn mfa nkyerɛ wiase nyinaa na bra asafoma ne tontɔn wɔ n'agyapadeɛ wie wɔn sɛ wɔhwim brɛ no ɛba Amageddon ɛno ne wɔn gyina mo de agyapadeɛ no nyinaa kɔma Yehowa dasedifoɔ asafo no wɔn tontɔn wɔ n'agyapadeɛ nyinaa firi sɛ wɔn gyina sɛ 1925 no ewiase no ɛbɛba na wie nanso ahyɛase 1914 1918 1920 wɔn nkunta wɔn buiɛ no ɛyɛ 1994 1975 epadodo no agidie ɛwɔ Yehowa dasedifoɔ wɔn kɔ wɔn krataa mu wɔn sɛ aka na kakra bi na aka wɔn sɛ 1974 na aka abɔsome dumienu nti Yehowa dasedifoɔ na wɔn hɔ no saa abrɛ no wɔn de twerɛ kronkron de hyehyɛ so abra wɔn manyai wɔ meamea ahodoɔ ɛne ewiase yafana ɛwɔ wɔn nkrataa lumaya sa saksi ni Jehovah. Marami ro napunta sa amin, no? Ano masakasaka na mta Yehowa dasedifoɔ asɔre no. Dodo no aba asafo yi mu nanso bi no mansua nyansa biara. Ana wɔn mansua wɔn mansua hwɛ. Ɛna wɔn sa hyɛ nkɔm bi Yehowa dasedifoɔ sa hyɛ nkɔm sɛ yɛn bɛyɛ mfirinhyia mpem nsia ɛfiri bra yɛbɔ hawa. Wɔn sɛ bɛsi 1994 ɛnɛ afi bɛɛ mu ni yɛwɔ 2021 nso Awurade Yesu maa Yehowa dasedifoɔ hyɛ nkɔm so bɛba 1995 ɛnɛ 1994 ɛnɛ yɛwɔ 2021 Yesu maa
ɛno na ama nipa bebree no anye twerɛ kronkron ni ɛsane asɔfo abɔdamfo yinti asɔfo yɛ wɔn mo hwɛ atoro nkom ntama nipa bebree no anye twerɛ kronkron ni anso hɔ awo baako bi so wɔ South America ɛyɛ me ya paa sɛ mene na ntumi anye akyinye sɛ me baa no oni hɔ Brazil fo bi bisa me sɛ na adati na one mantem na me ka sɛ ɛwɔ Nyankopɔn no wɔhyehyɛ mmerɛ no ɔmo sɛ mfirinhyia aduonu bi abɛsena wɔ sanka wɔ ba ɛtene mfirinhyia aduonu bi abɛsena ka me ba ha yi a anka bi dodo na adwene mu abuye saa na tie twerɛ kronkron mo mmerɛ hyehyɛ yɛ no yɛnim mɔbaa yɛ hwɛ Brazil ni bi nsɛm a wɔkaayɛ ɔwɔ ɛyɛ Brazil maa no ɔte fide mantem esse dia conversei com a Nyankopɔn nhyira wo na wɔma wɔn kwatentene sɛ wɔde Yesu dwabrɛ yɛn ɛyɛ mmerɛ me nua baa no kasaeɛ na adeɛ kyɛm ne ne kasaeɛ no sɛ adɛn na wɔanni kan ama Brazil ntɛm anya hwɛ ne mfeɛ aduonu bi abɛseneɛ ana mfirinhyia aduasa bi abɛseneɛ ɛwresa Brazil ayera akyɛre wɔsɛ adɛn na wama ntɛm mfirinhyia aduasa bi abɛseneɛ ana mfirinhyia aduasa atwa mu na adɛn nti na wama ntɛm abra wɔtɛ deɛ na mɛkyerɛkyerɛ no aso no wɔsɛ wɔsan ka mɛba Brazil ma mu mfirinhyia aduasa bi a abɛseneɛ atwa mu ɛpa akyerɛ sɛ ɔno osua ne nyansa sɛ de n'ani ada hɔ afiri atoro nsɔre mu afiri sɛ wɔahunu na ɔkoro asafo biara ɛna akɔkora baako nso a ɔbɛdi na dansi ɔsena mempa asɔre bi akɔ na so mehunu ɔbarima mane da soɔ asane ama ne ho no so mayɛ ntie bɛyɛ 52 years ni mahwehwɛ nokora asɔre akyɛre na nokora asafo som akyɛre ɛnyɛ obi na kyerɛ me sɛ ɛnyɛ nipa Uma ocasião, 4 horas da manhã, eu levantei sem sono e liguei o canal rural e vi esse homem falando. Nunca vi homem que entende mais na Bíblia do que esse homem até hoje. No abarema biara wɔtɛ twerɛ kronkron na sesei sɛ abarema bɛpem ne Eu estou procurando a religião verdadeira que Cristo fundou. mɛhwehwɛ nokora asafo no E essa aqui. a Kristo siiɛ na megye di sɛ no nie na apawa ɛtɔ so nim na metie no pɛ sɛ mekyerɛ sɛ batagalo kasa ma sɛ mɛhwehwɛ nokora asafo no 52 years mahunu bi te dakoro bi gyae wampempo sɛ ɔbɛkenka twerɛ kronkron koraa bio ɔka kyerɛ me nanso dakoro ahomnakye bi ahomnakye na ɔnna me ntumi na mesɔɔ TV na mehunu Soriano yi ɛna ɔka kyerɛ ne ho sɛ yɛne nokora asafo a mɛhwehwɛ no ɔsɛmpakani biara ni wɔ a ɔwɔ twerɛ kronkron nimdeɛ sɛ abarima yi sɛdeɛ ɔka no wɔ nadansi mu no saa abere na wɔnya mmɛka asafo ne ho na ɔda so yɛ hɔhoɔ saa abere no wɔka saa asɛm yi yɛn twerɛ kronkron de sɛ ne mu nsɛm sɛ di kan wɔ palma na ɔyɛ hɔhoɔ na tire no ɔbɛyɛ onua ɔbɛbɔ asu ana wɔnya nkɔpɔ na ho maburo mu no sɛ wɔyɛ onua wɔbɔ ne ho mɔdene wawu na efiri bra oba asafo no som Nyankopɔn sa akɔpem bra wuye saa na mepache we nipa bi nim wɔ no mo a wɔn mo ampempo sa asɔre da mo kro besi hɔ bio wɔn so wɔn kɔ asɔre bio twerɛ kronkron kra wa gya kan ɛna onua ba akɔ wɔ Sao Paulo ɔno so ka so wɔn kɔ asɔre bio onua bɛre ma rodel nti saa na anya wɔn nko nipa dodo wɔn na tete sɛ wɔn
Saba sorry, or money, some class or in Pobio. One po one tanta. One must my share and sorry, baby. My honey, I know correct. Woman in a sicana, one was a share. It do one when yes, or class or bio. Now, so for the catcher, I say, when person mercy us or a damn bio. My Jackie Kronkron walking kind. Nasabra, whatever cano. Na asofo na wo pen faso no wo Nyankpɔn se obabo ko no kura safuni no omosi yeni ade a ya hwehwɛ Abra kasa kyerɛ asiyɛfoɔ no kasa no ɔmo so yɛn ni ade a wɔn pa kyerɛ na yɛwɔ binom wɔn ma wɔn mo mpɛ sɛ wɔbɛtie mpo bio ɛnɛ asɔfo bebree no na babɛka asafo yi ho ante sara na barima na ebinom afa ntete babɛyɛ adwumayɛfoɔ na saa wɔ fɛn abura enipa gidie efiri wɔ ne nsa bɔtɔyɛ baako ne sɛ nsɔre ɔto wɔ so ɛhyɛ nkɔm kɔpem Kristo mmayɛ wɔn mo hyɛ aseɛ mpo firi hene wɔfiri Chile ana Avila da Cruz na Kristo ɔbabatena CNN so sɛ ɔno ne Yesu Kristo ma yɛ ɛtɔ so mmienu and in 2012 ebi na mfiri nhyia nsia wɔ South America ha na ɔhyɛ nkɔm sɛ June 30, 2012 ɔsɛ ɛno ne Kristo ɛmayɛ na madwumi bisa sɛ na adɛti na wɔka biribi sɛ ɛfiri sɛ wɔbaɛ wɔ so ɔno ne Kristo na adɛti na wɔka sɛ Kristo bɛba 2012 te sɛ Philipia man mu no Kristo bi aba ɔno mpo deɛ ɔmindanao ɔno kɔm de no ɔkɔdi kwadu na n'adwene mu yɛ na pɛrɛkɛsɛ no ɔsɛ na ɔyɛ Kristo ɔdi kwadu saba n'adwene asɛ ɔbaeɛ a ɔsɛ ɔyɛ Yesu ɔno na wɔtɛɛtee nipa no na amahunu ɛnyɛ sɛ ɔbɛdi kwadu nkwa mfi enanum odi kwadu nkwa nanum na nyo ɔsɛ ɔdi kwadu nkwa mfi enum wɔde adi kwadu saa na ɔsane baeɛ ɔno ne Kristo no nti afei na kɔmɛtwa me kwadu die so mɔnwene ho saa akoa Miranda yi hyɛ nkɔm sɛ Yesu Kristo ɛbɛba June 2012 na owuiɛ ɔsɛ Yesu ba na ɔno ne nkɔm hyɛ mu no ɛna owuiɛ ɔwɔ 2013 ɛti na sɛ fɔmma no wɔn mo nso ni anye nsɔre ho bio ase ne wɔn mo nso sua wɔn mo nyansa na wɔn mo nim twerɛ kronkron mo mmerɛ ɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a wɔn mo adwene mu abue
afei de o mahunu nyansa dodo no a adwene mabuye wo ma firi wo no mo nsɔre mu ebinom abɛka asafo yi ho kana ne asɛm a yɛka da so manalo asafo no aba sɛ manalo kana sɛ mpa wie a ɔsɛmpakani biara mma na kyiri bio na mmom de yɛbɛba ne yɛ atam wɔ huhu ɛne ewiase awieyɛ wɔnom sɛ ewiase bɛba na awieyɛ berɛ a manalo bɛwie ne som adwuma na mo manalo owie ne sɛ nkɔm hyɛ sɛ wɔbɛyɛ ɔsɛmpakani wɔ awieyɛ mmere mu yɛyɛ atoro kyerɛkyerɛ fi sɛ ɔbɛyɛ mo bɛhyɛ nkɔm sɛ manalo ne ba na kyiri wɔ biara ma bi fi sɛ da ɛdiakyire ɛda atwatoɔ no ɛyɛ ɛda ɛbɛnya ne awufoɔ na sɛ wo no woba saa aburo no a ɛna sɛ waka akyi ɛberɛ a yɛnya ne awufoɔ na wobɛba ne kwa sɛ yɛfrɛ wɔ sɛ wɔsɛmpakani a wɔtwatoɔ ɔsɛmpakani a waka akyiri wama ɛberɛ a asɛm yɛyɛ mfomsoɔ ɔsɛ Nyankpɔn sɛmpakani a yɛasoma no wɔ ɛda a ɛtwatoɔ yi mu ɛfiri sɛ ɛda a ɛtwatoɔ no yɛ da a yɛbɛnya ne awufoɔ na ɛfiri nea yɛasua mu no hindi na isang linggo ang natitira na lang mula ng mga aral si Kristo, mga huling araw. Ɛhyɛ ase ɛfiri brɛ Awurade Yesu Kristo ɛfiri brɛ Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ no ɛna ɛdi akyire anaasɛ ɛna ɛtwa toɔ sɛ yɛbɛkasa afa mmerɛ nhyehyɛeɛ ho a mmerɛ nhyehyɛeɛ ho tene Paul kyerɛkyerɛ mu na ɔtene Paul wonyane tumi firi Awurade nkyɛn Onyankopɔn na soma no na wɔkaa sɛ Onyankopɔn ɛnam ne ba no so kasa kyerɛ yɛn na ɛdi akyire yi mu bɛpɛ mu nante bɛsrɛ ni aka yɛnom nyinaa bom na mfrenhyia apem ɛbɛhyɛ aseɛ na ɛwɔ binom hɔ no ma wɔnom nyanya na ɛyɛ saa berɛ no na yɛbɛnya ne awufoɔ no bi mfrenhyia apem no wakyire mama yɛkenkan adiyisɛm ɛti aduonu ankyɛmu inu Revelation 20 verse 5 sɛ na awufoɔ nkaeɛ no deɛ wɔanya nkwa bio kɔsii sɛ mfirinhyia apem no bɛwie duransa yɛn ne wɔwusɔre adi kan no nhyira ne kronkron no deɛ onya kyɛfa ɔsɔre adi kan no mu saa nkurɔfoɔ no so na owuprenu no inni tumi na mmom wɔbɛyɛ Nyankopɔn ne Kristo wasɔfoɔ na wɔne no bɛdi yɛhene mfirinhyia apem wɔn a wɔbɛka wusɔre adi kan no ho no wɔn yɛ nhyira wɔyɛ kronkron ɛfiri sɛ ɛfiri wɔn a wɔka wusɔre adi kan no ho no ɛfiri wɔn soɔ awuprenu no ɛni tumi wɔ wɔn so nanso wɔbɛyɛ Nyankopɔn asɔfoɔ ne Kristo asɔfoɔ na wɔne ne bɛdi yɛhene mfirinhyia apem nti yɛnhwɛ wɔn a obedi kan yɛn nyane afiri awufuo mu wɔn a obedi kan yɛn nyane afiri awufuo mu wɔwusɔre edi kan no no wɔn bɛdi yɛhene mfirinhyia apem wɔn di yɛhene mfirinhyia apem na deɛ bɛsi ne sɛ mfirinhyia apem no akyire
Abeye wusori etoso miyinu. Na manalo Yesu ba no ne atemuda na friendship inni hobio. Nti menyonko nipa kromufuo na wana kwa Church of Christ no. Monwene ho se ye na daamo a mosofo ne se Awurade Yesu Kristo ba eno ne wiase awieye. Ensoro nyina se Yesu Awurade ma ye tosumi ne se Awurade ba eno ne wiase awieye. Anya no kore monhu se Twerɛ Kronkron no aka. When the Felix Manalo kan wo mko wankra tamu. Okay, July 1956. Krado Toson, one more 17 so near Barama Felix Manalo, and only was a Kenny with Chato. I was a so Kenny with Chato said the Yesian, but I say. So I do we any Sumajuma and then some Pakajuma or Desha Swanwa. I Nyankpɔn asɛm kroji a wo kyerɛkyerɛ no. So when you kape ɔsɛmpakani biara ma yɛ atemu hu anaasɛ ewiye nti sɛ Awurade Yesu ba wɔn deɛ sɛ Awurade Yesu Kristo ba no ne wiase awiye saa na nsɔre nyina ne asɔfoɔ nyina gidie sɛ ɛnɛ Yesu ba no ne wiase awiye ɛbɛ sɛ wɔn sɛ Nyankpɔn ansoma wɔ sɛmpakani biara na kyiri nti ewiase nyina gidie sɛ ɛnɛ Awurade Yesu ba ɛyɛ wiase awiye pamocho ɛyɛ nada monya hwehwɛmu anuanom mo bu mfu ansa na wo befunu di kan sua Twerɛ Kronkron mu nsɛm adanse afoforo nso nie a wɔn mo twerɛyɛ ɔmo ko akrata ne mu 1952 kratafa tosa de onum yɛnsa wɔn sɛ Yesu Kristo ma yɛ toso mienu ne ewiase no awiye na yɛ da we Nyankopɔn bebu atɛn ɛyɛ da we Nyankopɔn bebu asase so atɛn ɔmo sɛ yɛ wiase awiye nya no kore anuanom sɛ Yesu ba na nya no ne wiase awiye Twerɛ Kronkron sɛ Yesu ba ɔne wɔn ebedi kan nya ne afiri awufuo mu wo wusɔre edi kan ne mu no wɔne ne bedi ahene wɔn mo nyina bedi ahene mfirinhyia pem yɛnum ne nneɛma anuanom etwa sɛ mote aseɛ na bra meka sɛ Awurade Yesu na wɔn a wɔbɛnya ne afiri awufuo bedi ahene wɔ asase so no munum ne wɔn mo sɔfoɔ no kan yɛ mete ayasem free Isaiah Samson wo de bribi sie afa de da wa kasa ye won nkɔmɔdiebea fidie so na wo ya ba ma fa bato nkɔmɔdiebea fidie so wo se ye wie wo da odi kanfo eno ntia wo nya hwe no I was a one would come from Poe in Wama. You need to say something I can't. A shoemaker can't know, then a shoemaker. Now, no more on Commodie or more. I can't for Commodie Fidie so. I feel Twerɛ Kronkron say. Wana obenya na efiri awufom owusori edi kan nim no wane Kristo bedi yahene ahemfa na wan bedi yahene asafo re se obeside no wedi hene wasasi so abra ye behye asasi ye mbede na bam na abra wakana ni bumpu afu dasuma huno ewiase ne nyanko ye se Awurade ba ewiase ne nya ensaye I was a friendship and be already bedding it. Dubbing. Mama yanking a dis and meti nunche mudu. Revelation 5:10. Now I am mania so for why I want a mania so for my Nyankpɔn
na wobedi asase so ahene nye nipa nyina na ebewuo sɛ Awurade bɛnyɛ nipa nyina na ebewu saa brɛ no wana bɛka asase so no wobedi wɔn so hene mama yɛn kenkan Mate yongoma ase nipa mienu wo awiyamwo so no ena nipa ba no wo wafuo mu wabefa wo baako na wagya koro no ema mienu wore yam awiyamwo so wabefa wo baako na wagya koro no nti wono yabeka asase so no Kristo ebedi won so hene ane wona benyane won mafire wufum ne yeye mfirinhia pem Awurade basane yaba Awurade maye mu no so ba efririnhia pem bi wo ho aka mfirinhia pem bi amawi ase no na yedi hawo ebra won ne Paul ka se na edi achirim ne fese free Awurade Yesu Kristo asha asie se wo church kopem wi ase no awie ye no ya friend say na edi achirim mu anawe yemrem na we yemre na say de na edi achirim no asha asie free Awurade Yesu Kristo abreso saade bapem yemre yimu na yemre yechi no yemre echi abene no efrihia pem bi eba ti se wo kan nyina bo mo atwera konkon no akwan so na ye no kore every say efrihia pem na ye no kore Onyankopɔn de efrihia pem ye no dakoro enti dakoro ye efrihia pem no ene ebeba se no ne da etwato eno ne da sa efrihia pem no adidie na asana efrihia pem no be sase no eno na wusore ne bedi kai benya ne wona ewu ye wa Awurade mo kane ane fa ne wusore edi kan eno achi na efrihia pem no be sase ye fa no wotwera konkon mo se na edi akire na edi akire a ye kasa fa ho wotwera konkon mo ne abaroma anya ye mre nya don hwere ye de no nan mama yankin ka Timoteo ngoma tasum yinu etimi ansanche mu baako na hunu yen se enna edi akire mu no amra emu ye den beba nti enna edi akire mu no amra edi akire a ye wo mu no eye mre ne don ene wo mu anya non hwere adionu nan so the SDF yemfumuso no wanu keka se wiase ne fibra ya boy no babono nansia na da biere ne ya don hwere ya de nan so the wanu mo sie ye yankwase asem kase SDF asafo ne nkyerɛkyerɛ mo mama yankenkan fi wanu mo ngomamu SDF gidie na wamo se ada wotro asiye se dakro wo Genesis ngoma etiba kun ye yom na yom no akire eye noma kyane se asoche se don eye honam fam no kire se don hwere ade no nan efato ho Genesis ngoma ti su nchemu du ba ko kapma shede ngoma ti du isia nchemu ba ko ye kire adebo emra wakasa fa ho don hwere ade no nan wo honam fam yene wanu masa kire se ye wo nkuntamuo entu ano ko poti bi asam yom no yom mo se ene number bi ne nam no kire honam fam don hwere edionu na eyefumuso eno te me pesa me kasa no me heziefuo dikanfuo nam ne na kasa also mo gina nchana mo ye de mo ntumi nyia no mo ntumi mma ho ban wo se eye Genesis ngomati ba ko no tinawoma eye don hwere edionu enan o mama no abase hombeda na eziefuo di na ye papa also ya Nyankpɔn bo wiase enan sia na da etosonson no wada je na ho me sa na eziefuo ma na aba no wo se ya memene da no ne mugidie ye ya toro nkyerɛkyerɛ ye eziefuo toro nkyerɛkyerɛ
Amo Philipia for ya damu, Musum de Mo, America for damu, na mu was the sorry. Now we had the Baba Dada, Yankuni Pabakase, and Yankopon water bo, and Nania don't share the night. Abra Yankopon body, no. At that beer, Yankopon body, I must say, don't share the night from us. Pakinggan nyo lang. Ito'y talong ito nung isa natin tagapakinig. 24 hours a day. Na Nyankopon de body. Ayan fumuswo. Yeah, ni mo wan mo nim hwefa twerɛ kuma yenti yetiefo no. Nang pasimula Ise misal mo At ang lupa ay walang anyo at walang laman. Genesis chapter 1 verse 1. Ase fitias yen wo Nyankopon bo wo soro ne asase. Na asase da ho hunu a eni bobia biara. Na esum wo ebunu no ani na wo Nyankopon ho butu nsuo no ani. Na wo Nyankopon ka asa nya han na eye han. Na wo Nyankopon hunu han no se eye. Na wo Nyankopon pa han ne esum no mu. Na wo Nyankopon frɛ han no ade kyiye ne esum no ade saye. Na ade sai na ade kyi da edikan ne no. Na wo Nyankopon ka sɛ wie mu mmerɛ na amapai nsuo no mu. Na wo Nyankopon yɛ ahunu mu nteremu. Na wapai nsuo ɛwɔ ewiem no waseɛ ne de ɛwɔ ewiem no soɔ no mu na ɛyɛ saa. Na wo Nyankopon frɛ ewiem no ɔsoro na adeɛ san na adeɛ kye da ɛtɔ so mmienu ne no. Na wo Nyankopon ka sɛ nsuo ɛwɔ ɔsoro aseɛ no ɛmo aboa no wɔ faako. Na wo hunu asase pɛsɛ na ɛyɛ saa. Na wo Nyankopon frɛ pɛsɛ no asase na nsuo mu ano no ɔfrɛ no ɛpo. Na wo Nyankopon hunu sɛ ɛyɛ. Na wo Nyankopon ka sɛ asase mfifiri iwura imfudiɛ enuyaba sɛdeɛ wɔn so tie wɔ asase so na ɛyɛ saa. Na asase fifiri iwura ne enuyaba sɛdeɛ wɔn so tie na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Demiɛnsa na adeɛ sae na adeɛ kye da ɛtɔ so mmiɛnsa ne no. Yɛfɛ si abrada Daniel. Na saa adeɛ yi wɔnte na SDF wasafo mo pɛn. Wɔn mo nya yɛn mo ho mmerɛ ne adagyeɛ. Na barama Joseph sɛ yɛn ɛfɛ sika mmerɛ wɔnom. Mɛsɛ yɛ kaa ne bio. Na mepɛ sɛ brada da ne di kan kenkensa. Asena asase yɛ sakasaka ne hunu. Na ebunu wɔ na esum wɔ ɛyɛ ebunu ani. Na wo Nyankopɔn ho butu nsuo no ani. Na wo Nyankopɔn Nyankopɔn pa esum ne han no ntem. Na wo Nyankopɔn no sɛ han no yɛ Nakita na natin sa kanilang paliwanag, 24 oras daw yan. Kasi yung mamara na mapay nsuo mo. Afezi efuwa se Nyankopɔn wade bom no saa nnai no. Kaya don hwere adio no na sɛ de wɔn mu aka no.
almost said Daniel Fanny Yon. Now, dear sign, now, dear chain, there, Dick Cannon. A dead Dick. Sinabi ng Diyos magkaroon ng isang kalawakan ng tubig. Ade chi yene die ne siye na Onyankopon ya hunumu ntremu na apai nsu ewo ewiem no ase ne die ewo ewiem no so no mu na eyesa na Onyankopon frɛ ewiem no osoro na ade saaye na ade chi da etoso mienu neno nti yeso don hwede de no nan yo brother Joseph said yes die fo se no nanu monwini huo ya bo wo soro de da kro na ya bo wo soro ana nsuo nyichemu ne nsuo ntremu nsuo a wo soro ase no Krasa mediswa na se na Onyankopon frɛ wiem no wo soro na ade sai na ade chen da etoso mienu neno na Onyankopon ka sɛ nsu ɛwɔ ɔsoro aseɛ no ɛmoabo ano wɔ faako na wohunu asase pɛsɛ na ɛyɛ saa Onyankopon frɛ pɛsɛ no asase na nsu mu ano no wɔfrɛ no wɔpo na Onyankopon hunu sɛ ɛyɛ na Onyankopon ka sɛ asase mfifiri nwura infudie inu ya basade wonu sutie wo asase so na eyesa eto na bara majosa twen Onyankopon ka se asase fifiri wura from ene inu ya ba ni inu ya so na aba sele ne sutie na yesa kyese ba mu ye don hwere aduonu nan ana na so montwan yo ebesi de ne wadua nnuaba na ne yina tumi afifiri don hwere aduonu nan mu pamoto wuya udua dia edua no da no a wudua na na fifiri na eso aba ana se udua nnua mpo a enye nnua nyina na so aba ebra afifire ye wo bra kopote adua bi aba eso atada gi afi ansa na adua bi kura so aba ene mfie bebe katarantaduhan yung pinagtuturo sa iyo ni Eli Manyene ho Jelanji white nkyerɛkyerɛ mo no nya nkwasi asɛm a mo monwene ho ade ntumi sie sɛ ye bɛyɛ dɔnhwere aduonu nan every sɛ ase dua ne fifiri na nso aba na dana ne bɛfifiri na nso aba ana ɛyɛ saa every sɛ saa bɛ yɛ wɔ nnua hodoɔ pii wɔ hɔ ma na nya nso aba enya nnua nyina na so aba ntem medua aduaba bi the rock fruit no mfie nso ansa na ebe so aba agye mfie nso ansa na tamarind eba be so aba la momo se don hwiri ye dionu nan ya kasa fa bresuo ho wa ha yi o enya nnua nyina na eso aba bre kro no amu ebi ba so aba kra na bia January, February, March, April, May, June, July, August. Menyanku nipa mama yenwene, mama yenhyase yenwene. Yenhwehwe mama ma obu mfumi ensa. Ya abotere na yenkasa efa Nyankopon asem ho. Ya kasa fa iwura abefifiri, nnua abefifiri na so na aba. Sede ni sutie. Na edi ase na Onyankopon na asase fifiri wura ne nnua basa de wonu sutie
na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ na adeɛ san na adeɛ kyɛn da ɛtɔ so mmiɛnsa ne no na Onyankopɔn mɔnwene ho yɛsi ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa onua bɛyɛ majosal yɛnum nyinaa bɛsi da ɛtɔ so mmiɛnsa nansa na nansa na yɛ dɔnhwere aduonu nan ana pamɔkyɛw SD asɔfoɔ no efiri bra ennuaba no ennua no bɛfifiri na anyini na aso aba no saa bra no na aduane fifiri ya na so aba ase asase fifiri wura na nso aba nti dan aduane fifiri ya no na so aba adana yedi aduane yina na so aba bra kro no amu Nyankopɔn ka sɛ nnua yina ne wuremu wuremu nnua yina fifiri no ne yina fifiri ya na ne yina so aba bɔ mu jackfruit tamarind no ne yina so aba bakro yɛyɛ nkwasi asɛm ma mo nyini sɛ adana Nyankopɔn ba adeɛ na saa adana ne nnua fifiri na so aba enya no kra nuanom ebisɛ wa mu ubedi wa da sɛ wudua nnua bi a ɛnyɛ da kro nya saa da no na so aba yanto aso Nyankopɔn ka sɛ enka bamoto ha muntie no yie muntie ha no yie Genesis 1:14 Nyankopɔn ka sɛ enka ne mmerɛ wiem na mepai awia mmerɛ ɛna na mfie nkyikyemu bio na enye enkanea wɔ wiem na enhyerɛ wɔ asase so na yɛsa duisia na Onyankopɔn yɛ nkanea kɛseɛ mmienu na so nyabara madosal twɛn nnua bi wɔ hɔ dada o edika edua nnua bi dada edika edua nnua ni bi dada tie mmienu na kanea kɛseɛ ne sɛ kanea kɛseɛ no sɛ eni adekyeɛ so na kanea ketewa no sɛ eni anadwo so ona bare madwo so mama yɛmfa yɛ adwene ne dwuma kakra wobɛsi dan no waka sɛ every Genesis ngoma eti baako kyemu baako kɔpɛ mmiɛnsa yenum nyinaa yɛ dɔnhwere aduonu nan na ɛnkyemu du nan no afei na awia bɛba o afei na wɔsrane bɛba afei na baako kura bɛdi adekyeɛ so na baako adi anadwo so ahai na dɔnhwere aduonu nan ne ba bɛhyɛ aseɛ na ade nti na wuhia sɛ Onyankopɔn bɔ awia afiri sɛ nnua so wani awia han a wɔtumi ntena se wɔnya nnuane nnura betuma wɔn man kasa mu deɛ no awɛde na yɛfrɛ no sɛ photosynthesis abra Onyankopɔn bɔ nnua ne ɛnɔma foforɔ no na ɔsɔ awia no saa abra na dɔnhwere yɛ aduonu na ɛmɛma ɔda koro no bɛhyɛ ase afiri na so Onyankopɔn yɛ nkanea kɛseɛ mmienu no sɛ kanea kɛseɛ ne ni adekyeɛ so nti yɛmfa ɛna wɔbɛnya da adi kan no adwene no afiri yɛwɔ da adi kan ɛberɛ nkanea kɛseɛ mmienu no yɛbɔɔyɛ no Kristo ɛdidisoɔ na se na adeɛ san na adeɛ kyɛn da ɛtɔ so ɛnan no nti yɛyɛ da ɛtɔ so ɛnan na wobɛsi dan na waka yɛn abom sɛ ɛberɛ a ɛyɛ dɔnhwere aduonu nan no firi sɛ sane sɛ ɛyɛ wɔ wia ne wɔn mo adwene bɛyɛ wɔn mo prɛkɛsene no yɛbɛsi dan no yɛka yɛn abom sɛ da ɛtɔ so nan no pɛ na wɔn mo hunu wɔ wia na wasra nese
owia bedi adekyeɛ so na wɔsrane edi anadwo so na afi mu besi dan no maka sɛ ɛyɛ dɔnhwere do ne na yabra ɛda ɛtɔ so nan no na Nyankopɔn bɔ awia sɛ ɛmra mɛma yɛ mmerɛ ne ɛmfie nkyekyɛmu na wo si dan ka sɛ Nyankopɔn ne da odi ka ba ade ne yɛ dɔnhwere do ne nan abra ɛmmerɛ ɛnya maaye wɔhunu sɛ nipa no wankɔ sukuu kra no a woda fa wadwene yɛ adwuma ketewa bi wobɛhunu no kwafu sɛ ɛfiri bra wɔ Nyankopɔn bɔ owia no wɔ srane no wɔ Nyankopɔn bɔ owia no wɔ srane na wɔbɔ owia no sɛ medi adekyeɛ so ɛna wɔ srane no sɛ medi anadwo so na bra Nyankopɔn bɔ owia no wɔ srane no na da di ka toso minu ne de toso miensa badada afei bra ya bo owia ne wosrane no ɛda toso nan ne ya bo owia ne wosrane nti hai ana don hwere de nu nan be ye be hyase ya kan a eziefu okeka sɛ Nyankopɔn abɔde na nyinaa yɛ don hwere de nu na be se de no aka abom yei ebe mo wadwene ma yɛ wona mo nwene ho no wie bia rani ho na so na ye bu ne sɛ yɛ da di kan de trust mienu anti ye nya don hwere de no nan ye ye hwɛso kɛseɛ afiri wie puoye kopem bra bɛso aba yɛwɔ nnua bebre no na wɔwɔ wudua abɛgye wo mfie pii ansa na fifinya ne bɛfifiri bra kro no mu nti bɛsɛ dan waka sɛ nnua na yɛdua ne nyinaa so abadɔ hwere do ne nan mu modwena ho sɛn Nyankopɔn abɔ nnua yi yɛ no ɛna wɔbɔ owia sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnua no bɛtumi anya nnuane no yɛ photosynthesis na yɛnsi don hwere ade nu na wonu dua wudua ya sadan sa iye no ya bo owia no na toso nan ada toso na na bo owia no ti ya don hwere do nan yana na ɛyɛ no korase no don hwere de no nan mu no ɛna nnua no so aba prakopre na nnua tumi anya photosynthesis wona bara ma rode wonu de me part de tumi si sɛ nyina betumi asi don hwere de no nan mu ɛsɛ de toso me sɛ yabo nnua so aba ɛna yesa sɛ de mo sesie Abraya bo nnua no na ayade awuhia sɛ Nyankopɔn bo owia na sɛ de bɛyɛ ayɛ bɛbim wɔ no asɛm ɛsɛ nnua wɔ Nyankopɔn bo ne da ɛtɔ so miɛnsa no sɛ de bɛyɛ bɛtumi afifiri yie no ɔbɔ owia ne osrane no han adekyeɛ mu afei saa nnua no na ɛbɛso aba ɛbɛso aba na sɛ de bɛyɛ nnua Nyankopɔn adua bɛso aba no ɛwɔ no mu hia awie bɛma no ahoɔden na atumi aso aba na yɛbɔ nnua ne da ɛtɔ so nan na de bɛma dua atumi afifiri na anya ahoɔden no yɛnya mpo mmɔɔye na da Nyankopɔn bɔ dua na no mu nyina fifiri yɛ na nyini yɛ na so aba na yɛyɛ fom so yɛnya don hwere de no nan yɛne mu ne nneɛma wɔse yɛte aseɛ mama yɛ hwɛ sɛ de bɛyɛ nnua bɛtumi anyina so aba no mama yɛ kenkan ɔsɛ
ye nnua tari yie ansa na tumi aso no bafredia agimfie no ko mfie nso na sweet cherry trees agimfie na ko mfie nso pear dia agimfie na ko mfie nsia na so na plum nnua agimfie miansa ko mfie nso na sour cherry tree agimfie miansa ko mfie num apple dia age mfie mienu ko mfie num ansa na so apricot dia agimfie mienu ko mfie num persimmon dia agimfie miansa ko mfie na ansa na so nectarine dia agimfie mienu ko mfie miansa na peach dia agimfie mienu ko mfie na ansa na so Inya bebre no ana wo mudi mponi ha minimudua bi a wohunu sa adua no agimfrinhia ha aduasa asa na nhwiren eba so una bara ma Joseph moghunu sa adua no 130 years asa na flowers eba sa adua no so kan mama mfanche so de be ya Wobɛka amu wakan aye bamboo aye kampro aye nia aye aba afibiara na kampro dia biara no emfie wo ha ana soaba na flowers enumpo na wake kakra bi na asey enti ye wo kampro bi wo hon ma sa kampro no agi mfie wo ha sa na flowers abaso ano so ya pampro bi sa pampro na jin frinsha wa ha insana inhwira na se flowers abaso enti obeside no akase don hwiriye de na no na amono wa da so aba dan ne die ania na nyini na so anianom sa trowe ogituma ne ye sei na kampro betumi aso minisa la mo se fa no Pampro ana kampro aye tagalo kasam ni kawaya befo kasam ni bamboo FILIPINO ya fana kawaya na so mun ya pampro bi won masa pampro no aye pampro bi no so wo ho agin frinchia wo ha sa na flowers abaso na so aban frinchia wo ha ki na wotwe na asen agu Mama yankenkan na kwasme fitwera kronkron na se na ɛdiakyire kasa na ɛdiakyire ankasa mfa don hwere aduonu nan ho ye wansam binom wɔtwera kronkron mu a ɛkyerɛ sɛ dakoro ɛyɛ egina ma mfrinhia pem gista na ɔbɛkenkan nyina ɔbɛkyerɛ sɛ yɛ don hwere aduonu nan a ne ba ma ya adwiri ma ya mprekese ne na obedada nipa o ma ya nkenkan Genesis ngomati ba ku chemu aduonu na Onyankopɔn ka sɛ nsuo ne nnare abɔde a ɛte asie pii na ntakrabowa into emfa asase so wɔ ewiem na Onyankopɔn bɔ nsubuwa akɛseɛ ne enketewa ahodoɔ sɛde wɔn su tie ne ntakrabowa nyinaa sɛde wɔn su tie na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ na Onyankopɔn Shirawon say Mowo Namona Namonya Apumuma Nantakrabua Eno so asase so Nadia sai Nadia chen da etoso enum neno Oni abara majo saltwen Yere de tosu numu de tosu nim ne muntie enuanom muntie na monwene ho Onyankopɔn aka sɛ ensuo no nnare ya body atia sie pii
nantakraboa into emphasa aseso wo wiem na Nyankopɔn bɔ insuboa kɛseɛ Nyankopɔn bɔ insuboa akɛseɛ bɔ insu akɛseɛ ɔbɔ insumnam akɛseɛ bɔ insu ana tuna octopus abɔdeɛ biara keka ne ho wɔ pomu anase insuo mu Nyankopɔn bɔ ne nyina sɛde wɔn so tie ne awie mu no ma sɛde wɔn so tie na Nyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ na Nyankopɔn hyira wɔn sɛ monwo na monno na monnyɛ apomu mma badadwo salmon twɛn abra yɛ bɔɔbɔ nsu no ya bɔɔbɔ nsu no ya bɔɔbɔ nsu bebree prɛko paana daabi brother Eli ɛnyɛ sana na tie fifiti asɛ abra yɛ bɔɔbɔ adeɛ no abra yɛ bɔɔ adwene no ya ba adwene bebree no prɛko paana daabi ya bi hia sɛ wɔn mo wo Onyankopɔn hyira wɔn no sɛ monwo na mo hyɛ pomu ma enti ɛpononya nya ma Nyankopɔn sɛ monwo na monno na monya pomu ma Nyankopɔn ka yɛ nkyerɛ mpataa no nti mabisa mo ɛda Nyankopɔn bɔ nsumnam no Nyankopɔn bɔ ɔbɔ nsumnam na sada na po ne yɛ ma na da bi Nyankopɔn bɔ pomu nam no wanhyɛ po ne ma ɔka kyerɛ nam ne sɛ wɔ mo hyɛ po ne ma Nyankopɔn na ma po ne yɛ ma enam nko enti da Nyankopɔn bom emoa na wɔn wo yɛ dako saada no a na wɔn wo yɛ mo tukosua na nkora ne nyini yɛtumi hyɛ apone ma saada no a pamtɔ saa na tie da bi mi hunu adwene a yafro no nnɛ saada no a no wa tukosua bebre na ne ma na nyini mi hunu bi da ona bara madan wa mi da me pa kyerɛ ani fisa de wo de kyɛ ha yi no ya de brasuo kura edi dwuma abra wo Nyankopɔn bɔ saa bɔde nyina wie ye no ɔbɔ mu ye no wo hyira wɔnom ele Nyankopɔn ma wɔnom adwuma sɛ wɔnom ngo na wɔno na wɔnhyɛ apo mumma nti wɔn nam wɔn ankasa brasuo so ɛna ye adwuma nti abɔde na Nyankopɔn abɔ no mo wɔ adwuma bi bɛyɔ sɛdeɛ bɛyɛ wɔnom bɛwo ahyɛ apo mu Yesu ma saa so na ɛyɛ ntakraboa a wɔawie mu so teɛ yɛrum nyinaa ntumi ngo dɔnhwere do na dakoro dana yɛ bɔ wɔn na dana na wɔn afoforo mu dana na wɔn atoto kosua dana na wɔn hwɛ ne dana na nkola na nyini abi ntesa hwɛ mockfish wɔn ma bebe wɔn bɛfa so te sɛ adwene sɛdeɛ bɛyɛ adwene bɛtumi awoɔ no ɛwɔ di wɔba bɛyɛ ansa na adwene atumi atokosua kɔpem sɛ wɔbɛwo na ma no bɛhwane na wɔanyini nti anuanom bɛ Nyankopɔn bɔ adeɛ no ɛnyɛ sɛ dɛ na pomu mpataa yɛ ma epo nkusie kura mpo wɔn mo ngo enyini da na yɛ bɔ wɔn mo na mpo nnoma opo odi akokɔ to a saa da na wo hwane saa da na akokɔ no na manu nyini daba ne yabo mo we mpo yabo wan mo da tosunum ada tosunum na Nyankopɔn bɔ yo tusi de kase Nyankopɔn abade da atese nipa na ani anum se twira kokko ne kase dakura na no nkyerɛ sɛ yɛ dɔnhwere aduonu na ntese nipa na o awesa na edi akyire na sɛ ɛyɛ nipa na enhyehyɛ ne yɛ ka don hwere do ne nan ya sɛ wɔsan ka wiase sɛ datata enti yomin enyepe hemera wo Greek kase wa mo sɛ ɛyɛ ɛda no yɛ nya abrako pote sɛ ɛyɛ da yɛ wɔ soro da ɛne ɛwɔ asase so da ɔsoro na ɛware sene asase so na Nyankopɔn
Nyankopɔn ka sɛ nya han na yɛ han. Onyankopɔn pa yɛ han no na esum no mu. Na wɔfrɛ han no. Na wɔfrɛ han no sɛ adekyeɛ na esum no adesaeɛ na adeɛ san na adeɛ kyɛn da edi kan ne no. Te da edi kan no adeɛ san na adeɛ kyɛn yɛ. Da edi kan ne no. Na so ɛyɛ dɔnhwere aduonu nan a na da bi yɛn nya abere a wobɛtumi ahyehyɛ. Yɛyɛ abere bebree. That's why Sunday, Kronkron mmerɛ a munim wonti. Ade ɔsɛ yɛ ne ntawanta wa pibe brenipa. Ana na ama yewo da se di fuwa di nkukuwo. Ebra wan bu ana somo se ena no. Hazi efuwa so somo hye nkom se Yesu baba 1914 1913 yewo da se di fuwa amma yewo da Yesu Kristo amma. Omo hye nkom nsia. 1914, 1920, 1925. Almost a share and company in Amam. Now 1918, 20, 1941, 75, 94. Almost a share and combio. Now, what the young cassette. Kira omo pawo kan saa no mama no abase enna wo kira kronkron mu ne dɔnhwere ye de nan amoto wasoro enna awarese ne asase so na asoro na ena asuna asase so de mama ye kenkan de to no me ngoma etidu ba ko nchemaduenu ba ko na mo na ne momma enna adɔso asase so a Awurade ka wo wona nanom entam sa wode be ma wo no so said there was soro a ekata asase suyi ennatiye amoto wasoro enna eyesno kufri asase so na ti se de be ya wo benya asase so nanti pese wasoro no ta wo pese wo mfie a won wasase so ayese wasuru fie na sa wona wudi na asase so yese asase so na ena ebunyankopon ye fa obuo menyankopon Genesis 11:20 na twegu wo fie apon wa ho na wapon kase so na wo na wo ma ena adonso asase Awurade ka wona nanom entam se ode ba ma won no so said there was soro ekata asase so yi enate na Awurade wasoro na asase so na sonsonie dantem na obi baaye Bɛka se asase so na ne wasoro de ye penya no kurani anom asase so na ena ye 24 hours ena be ma wo dakoro don hwere no na wa asase so 143 days ena ma wo dakoro Mercury 58.65 asase so na ena ma wo dakoro Mars da don hwere nine ene Semadia sa enkron Uranus 17 hours 14 minutes ena ma wo dakoro Neptune and dakoro 16 hours 7 minutes Saturn 10 hours 39 minutes Jupiter 9 hours 56 seconds ena ma wo dakoro magunu pamoto ye wo soro ahodo ye wo ewie ma ahodo osoro anasa asase ahodo na wo Venus asase so na ya no kufri ye na asase ya tisu sa na ne yesu no kumokuna na oni abara majoso don hwere na ne mpo yesu no ko Venus to the worry 58.65 earth days na ye enna adionu ahanu aduana miensa ena ye dakoro as all the buyer asase so 243 days ye dakoro e wo Venus asase so nti usi den ka se eda Nyankopon de ba de no ne ye mremu na nyina ye pe
ɛna hanu yɛasase so ɛna maako ɔhamienu ɛyɛ asase foforɔ so da koro wode ewiase ahodoɔ wɔn atwa yɛ ho ahyia no emu biara wɔ ne berɛ na deɛ emu na ware paa yɛ Venus asase so ɛna ahanu adi anan mmiɛnsa ɛna bɛma wo da koro ɛwɔ Venus asase so brado samahun ɛwɔ wiase ahodoɔ mo firi sɛ asase pa na wɔ hɔ ɛwɔ wiase ahodoɔ wɔ hɔ na mama mi ni wa dance yɛn kyerɛ mu SDF fo mo boa mo dintoro ɛbrɛ wa no mo ka sɛ Nyankpɔn da wa de bɔ adeɛ no ɛyɛ na ɔhwere ɛde ne na yɛ nipa deɛ na yɔme ɛyɛ nipa dɔn hwere ɛde ne nan no asɛm yam wɔ Hebrew kasa mu Mama yan kay Isaiah 30 verse 8. At ititik mo sa isang aklat upang manatili sa panahong darating na walang hanggan. Na afei ko na kotwere no apono bi so mawon. Na kurukyire hye ehoma mu. Na ntina ho enye adansiye nkosi daadaa yome awori di dwuma wɔ ɛna sɛ daadaa kyerɛ sɛ ɛyɛ daadaa ɛno so yɛ yome kyerɛ sɛ daadaa isi yɛ hyɛ no sɛ wɔntwerɛ nwoma bi yɛfiri asɛm nwoma de bɛdi dwuma no wɔtwerɛ sɛ wɔmfa ne dwuma wɔtwerɛ gu aboɔ pono so not now na nya adansiye nkosi daadaa yɛyɛ daadaa na wowie ɔbɛba abɔnten sɛ wɔbɛka sɛ dɔnhwere de no nan SDF foɔ ganon din yung hemera sa Greek yung salitang hemera sa Greek ayon ɛnkyerɛ dakoro ɛkyerɛ nna bebree na ni awieyɛ ɛna ayon wɔ Greek kasa mu nso tɔda magu no yɛde saa asɛm yi di dwuma yɛde kyerɛ wo sɛ yɛyɛ ɛberɛ a ɛni anobuo Greek kasa mu ma yɛmfa nsɛm no nto dwa hemera ade yɛ mu no Greek 56:16 sɛ yɛbɛka saa afa biribi ho a yɛfiri ɛyɛ asɛm mu sɛ wɔbɛtena ase yɛfiri Greek 14:76 kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛda wɔnamfa mu no mmerɛ dɔn deɛ wɔyɛ sum ne han ntam ana dɔnhwere aduonu nnan nyinaa na mmom ɛnɛ pii ɛna ɛyɛ adeɛ a Yudafoɔ de di dwuma ɛkyerɛ saa nneɛma yi mu sɛ yɛbɛkasa fa biribi ho a ɛberɛko pɔtɛdaa no ɛkasa fa emu adwene ho mfie daa anasa da fa anada biara atemu da mmerɛ mfie binibigay na meaning doon sa salitang araw sa Grego hemera ay figuratively mogno asekyerɛ yɛde ma asɛm ɛyɛ day ɛyɛ Greek kasa mu yɛ hemera ɛkasa fa berɛ ho ye kasa fa emre ho ye nya don hwere aduonu nan nya don hwere aduonu nan nko e wa asekyerɛ wa don hwere aduonu nan mu Kristo wankasa enna e wo don hwere dumienu ade kyie mu ana enti kunam fam no Yesu Kristo kasa fa don hwere aduonu nan da kurubu na so wo debi wo no mu a o paate don hwere de na ɛyɛ dakora na sɛ de Greek fo nwoma nkyerɛ ase no sie ɛna Hebrew 24 hours lalabagin noon yung mismong ulat ni Moises sa Genesis na
afewa no mama no abasa na dodo na woken kan wo Genesis ngoma ni no aye don hwere ya de nu na ya basa no a ane 24 hours. ebe butwira kronkron mo mmerɛ a Mose de ba de wo Genesis ngoma ni so ababa eba ne sen na aye apomo mpata nyina betumi ya dɔɔso na wɔhyɛ apomo ma dakoro wo Nyankopɔn ka sɛ mongo na mo no na mo hyɛ apomo ma sɛ yɛ dɔn hwe yɛ de nu na pa ɛne anka mo no bɛpɛ ne ntɛm. Tapos yun din pong magpakarami ang mga ibon sa lupa. Punuin naman ang tubig sa mga dagat nitong mga nasa dagat naman. Ɛna sɛ wɔn mo yɛ na hohare so kra mpo no a ɛnsi wɔ dɔnhwere yɛ de nu nan mu. Na hindi uubra yan sa 24 hours na mangyari lahat. Asɛm na sɛ mo hyɛ apomo ma no. Kami sinasabi sa days of creation. Ɛnyɛ no kora sɛ no ma nyinaa bɛsi dɔnhwere ɛde nu nan dakoro. Liwanag sa kadiliman at nagkagayon, Wo Nyankopɔn de n'abɔdeɛ Gaano kahaba ɛnna ato dwa. Wotumi ka sɛ Nyankopɔn ni hann. ang lupa, walang anyo, walang laman. Para magkaanyo't magkalaman, it allows time. Kung titignan mo ngayon ang lupa, Na yɛn ɛyɛ nahe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a earth's crust, and biribi bɛtumi awie nyini na ohia mmerɛ. Ɛna yɛhwɛ yɛ asase yi a asase so no yɛwɔ adanseɛ bebree wɔ hɔ. Na yɛdi wɔ adanseɛ sampa asase no anyini encounter on ɛdi mfie bebree. it took billions of years in the development of the earth as we have seen it, as we Na see it now. ɛnɛ no ne adeɛ a yɛhunu no nnɛ yi 6,000 na ɛnsi mfirinhyia mpem nsia ɛnte sɛ de Yehowa dasedifoɔ no keka no SDAfoɔ keka in ɛnsi wɔ de Nyankopɔn bɔ Nyankopɔn mmaa de ma ne nyinaa nso wɔ dɔnhwere ɛde no nan mu. happened 6,000 years ago Abɔdeɛ hyɛ aseɛ mfirinhyia mpem mmienu bi a abɛsene. that needs billions of years to be developed. Yɛwɔ no binom wɔ asase so ahia mfie mpempem. Aboa ne bɔ yɛ dene. Precious stones, like the turning of ordinary Te sɛ metal into diamond, it may ɛwɔ ɛyɛ afi bi dane dɛnkyɛmboɔ abɛgye mfie bebree. geology and the layers of the earth, Sɛdeɛ ɛfam hwehwɛmufoɔ no ɛreseɛ. that the earth was in Yɛdi ho adanseɛ kyerɛ yɛ sɛ asase tena aseɛ no bɛbɔ mfirinhyia apɛpem ni. going to ignore these findings of Nti science, all of them. abɔde mu nyansapɛ de suafo hwehwɛ mu nyina bɛbɔ ato agu anaa. Kaya kung mag-iisip tayo, ang Na deɛ ɛkɔ so nie sa Biblia, sɛ wɔbɛdwene ho a mo eh. At pag naintindihan mo, maintindihan mama yɛnwene ho. Na sɛ ɔnyɛ te ase a it can mean wobɛhunu. 1,000 years, Sɛ Onyankopɔn ka sɛ isang araw, ɛyɛ da koro a maging 1,000. ɛbɛtumi akyerɛ mfirinhyia apem ɛfiri sɛ da koro bɛtumi ayɛ mfirinhyia apepem Sa lahat. Ikalawang Pedro 3:8. Pakinggan nyo. wɔ Onyankopɔn twɛdeyampɔn no wadwene mu. Mama yɛn kenka Petro nwoma ɛtɔ so mmienu Ang isang bagay na ito, ɛti mmiɛnsa isang araw a ɛnkyɛmu nwɔtwe. tulad ng 1,000 taon at ang 1,000 taon ay katulad ng isang Ang Diyos ang nagsasalita, aba. Na adɔfo Pwede. moma yɛn ɛnyɛ mo biribi a mone mo sɛ da koro yɛ Onyankopɔn sɛ mfirinhyia apem. Na adɔfo moma adeɛ biako yi ehu ntam sɛ da koro yɛ Nyankopɔn sɛ mfirinhyia apem na mfirinhyia apem yɛ no sɛ da koro. Na Onyankopɔn no mfirinhyia apem nyɛ ne nsunsuansoɔ. Ɛfisɛ ɔno ɔte ase daa. Alamin natin yung nalalabing ilang araw. Kasi mga huling araw eh. Ilang araw na lang ba natin tira? May araw na maghahari ang Kristo. Tapos dadating si Kristo. Maghahari naman siya ng 1,000 taon. Kasama nung binuhay na maguli. Mga ilang araw pa kaya ang natitira. At dun sa mga araw na yun, ano ang makikita natin doon? Yan naman yung tanong ng ibang nagsuggest. Ano ba raw yung Antikristo?
kailan daw, gaano katagal yon. Kasi sabi ng mga born again, 7 taon daw maghahari ang Antikristo sa duration ng tinatawag daw na Great Tribulation. Pag-aralan natin yung mga yan, mga kababayan, para makatulong sa atin sa pag-iisip ng tama. Punta tayo sa ating social media account, kapatid na Daniel. Opo, narito po ang ilan sa mga reactions na tinanggap natin sa ating social media accounts, kapatid na Eli. Georgie May Santain Sigan. Sobrang maraming salamat sa Diyos. Ako ay sobrang nagagalak dahil ako'y nakapakinig ulit. Sobrang dami na mga taong nawawalan ng gana dahil sa mga bulaang pastor. Kaya ako ay blessed dahil nalaman ko to dahil sa partner ko. Kami ay naglilingkod at pinupuri siya kahit ako ay hindi pa member ng MCGI, pero naway makaanib ako dahil dito ang totoo. Marami na naloloko ngayon, kaya naway marami pa mabuksan ang puso sa totoo. Salamat sa Diyos, naway gabayan ako sa pag-engganyo sa pamilya ko. Salamat sa Diyos. Crisanta de Francisca. The people who can really appreciate what Brother Eli is doing are people who are looking for the truth. People who are open. And our Rod Paul, the Pabebrenoa. Wamaka kan Samoa. Aso fuwa tro fuwa die da washa Hong Kong. Na wachara badam sem. Na somo maya nye wana wakikan kasi asem no ini. Na Onyankopon wasema sem kafuo. Yenya brother Eli ne brother Daniel. Na Mary Regine eye pass wo awe yemre mu na na ma yehunu no ewo yemre mu na so nye en ma papa bio me da so na sa temu da no ye na ebesa na yehunu ye ho ye wonto ma ye nye seti ya mokwan said ye be ya ye nsa betumi aka da enkwa Aldrin verticals se aseda Kenya nkopon na dan so mase ye suan ma bebre. Weko wa man church so me pese metie o na bra kro me pese Bɛka mo ho me da so nse metwa ba ye wonua wa hai ena nalda so bo aziefu e bone se Onyankopon ti ase no se mo time table na ase no ehu enuan me ne da so ne se be buye yani na yakoma Hanpanani ba Radolfo ewe yemre mu na yewo no ewe ye enna edi echim na Kristo mmerɛ hwase ye no kra ye pass ye gunu saa ne mai said ye be ya asofo atrofo na da yen Ankom hwɛ no yes no kufri de Onyankopon ayi Alvin Samano nipa bebre no ana wambobobbo mutu keka nsam ye mmerɛ yi mu na so bra ya hwehwa ato ho no omo nyina ye mumfumsuwo omo adi munkukuwo asada ke Yakobon Berenda Marechuanis na azie sofo na keka bususem tie Onyankopon o washa wa tron kom no de sobo na ebo Onyankopon na saa ni pai na wanam twerɛ kronkron no akwan so kyerɛkyerɛ Nyankopɔn ne nsɛm sadaka Nyankopɔn na Michael P. Makazo ɛyɛ nneɛma ho ne abusudie sɛ wobɛbɔ Nyankopɔn soboɔ asɔfoɔ mu Nyankopɔn wɔn mu mfa ne die ma Nyankopɔn na yɛda Nyankopɔn ase sɛ obi eka Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ no kore no wakyɛ yɛ sɛ yɛ obi ne mo no wɔn mpɛ sɛ asafa wɔn nyini wɔ mu no bɛfiri hɔ ɛyɛ arawasɛm sɛ de wɔn mu firi wɔn mmɔfra sɛ no bɛtena wɔ saa
da sadaka Nyankopɔn ye Nyankopɔn na nkyerɛkyerɛ no kwasma ma babu no anel sarino mani agye sɛ nipa bebraba ba ye Nyankopɔn nkoa na so awraho sɛm wɔ mu wɔ ne sɛ yaayɛ kromfoɔ ɛsan so dada wɔ nyɔnko nipa yedi wa danse wɔ Nyankopɔn na ma brother lintiase sɛ wɔn fa nyi nipa safo ma kɛn arendin atena free brother Eli meti no maba mepɛsɛ bɛka safo ma adwene mu abuye. Salamat sa Diyos at may Brother Eli na nagtutuwid ng mga baluktot ninyong aral. Sorry dodo na tinasa no mamu abubo mutiri mu keka wa no nsem. Na enipa waji wondie na wo ho amabo. Na yɛda Nyankopɔn wase sɛ wasema Brother Eli. So wafere no kwasem emre yɛ Rafelesia. Aseda ka Nyankopɔn sɛ da biara no nkyerɛkyerɛ bi sɛ ɛkɔ na da yehunu ehu ntasɛm ɛwɔ mu. Ane yɛyɛ no kora safo. Asafu yi pɛ ɛna ɛka nkrɔfo atoro nkyerɛkyerɛ adie. MCGI asafu ni mo pɛ na tapos hindi ka talaga maboboring sa pakikinig. Salamat po sa Diyos. John Huswin Avery, MCGI lang may aral na ang tinutukoy sa araw na nasa Genesis during creation ay hindi 24-hour period. MCGI asafu ni pɛ na wɔn nkyerɛkyerɛ afa Nyankopɔn abɔdeɛ na ho ɛwɔ Genesis ngonyɛ dɔn hwere yɛ aduonu nan kama yɛ sensori nyina ntiasie na mamunga ang mga binhi meron di sabay-sabay mamunga abra no aso sɛ wɔn bɛsoa baitumi nya de besi da sɛ aboa no yɛbɔ no na saa da na na ahyɛ so aba anya mo wanya ne betumi aye yen bra ko no je Brother Eli na wo kyerɛkyerɛ yem wo kyerɛ yem na Mark Vincent na Brother Eli tene sɛ wontumi mfa waadwene sɛ wode waadwene bɛyɛ adwuma Nyankopɔn abɔde na anya dɔn hwere ade no na Nyankopɔn pɛntɛm betumi atwɛn na Razon Villa Nueva Barbosa na almost a year wiase no wie yenya sa na tie free bra metie Brother Eli nkyerɛkyerɛ masua no mapi Kristo bedi asase so kene na masua Nyankopɔn so nte sɛ INCM no ɔmo kenkan no mo yɛ ne mo ho tie atwerɛ kronkron mu nsɛm watwerɛ so bedi asase so kene na so war so bedi hene wɔ wiem yenya nyansasɛm Brother Eli will be already no about church and send your church and now what to check. Transcend beer remuno. Each run one I would see you. Suyon. Now, who said to send your washer? Yes, a breast woman for Bessuana baby. I see you will touch some future of Kronkron. Brother Eli way a jet now. Ako so adwe kyerɛ me kɔ born again sorry abrɛ ba ya na ma brɛ sorry ahodo wo Brother Eli pɛ na makunu ne sɛ o ka no kra no wɔ yemre mu na yenum ne yɛtiefo no adwe kyerɛ ne bi wɔ nkɔmɔdie fidie so Brother Eli ɛnua no da mo nyina sɛ mama yɛ nyi Nyankopɔn ayɛ ma mo nyi Brother Eli ayɛ momfa yɛ yɛ ne ma Nyankopɔn mama yɛ to ho mo nyom baako ya bompa yi
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will... Ababa enipa so eweyemre mu na ya shawsie ye hunu nsenkyerɛni maako na de aka ne ya amanehu na atwa yen ho ahyia bɔne emroso ye hunu ne ma nyina na nipa shawsie pa no yi da so wan mu nyabi abra no waso se ye bɛyɛ baako na ya bra Yehowa se wa safa Awurade ni mama yenkɔ todwenu na yɛmfa yenkɔ to sere anto die ɔwɔ tumi so abaje yen enkwa free ahomane a wawiase no ntem mama yɛmfrɛ wo Nyankpɔn twɛde yɛmpon esane yɛmma ne yɛnma emmanti ene ewiase mutimamuni biara hwehwɛ ne dasoɔ ne enkwagye na yɛtumi anya asomdwie wa yakoma mu ne daso aboroso amane hunu nipa fam nyinaa akyiri anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɔnko nipa mama yɛnsiesie yɛn ho na yɛmmɔ mpaeɛ pamakyɛw mama anuanom ne nnamfonom masra mama yɛ nyina yɛmmɔ Onyankopɔn mpaeɛ yɛn agya otumfoɔ ne akɛseɛ ɛwɔ wo daba korɔ no din mu agya ɛyɛ yɛn ani so pii sɛ wama yɛn akwanya pa foforɔ na yɛn akoma na yɛn adwene atumi ahwɛ atie wɔn nsɛm yɛda wo ase sɛ daa woto wɔ so ɛyi esum efiri nipa bebree akoma na wɔnom adwene so wɔyɛ mmerɛ yi mu wabuye yɛn adwene mu ama yɛhunu wɔn nsɛm kronkron agya yɛnum sɛ wonkuto na wotumi a wobɛtumi ayɛ yɛ ama yɛn na yɛtumi yɛsua sɛ yɛde anidie ɛbɛma wo ayɛsrɛ wo sɛ wo ne Nyankopɔn de anidie bɛma wo yɛhia wo na yɛtumi atena asomdwoeɛ mu na yɛtumi anya gyidie ne awerɛhyɛ mu wɔ yɛakoma mu na yɛn nsa tumi aka wɔda nkwa bɔhyɛ no yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛ nyinaa na yɛahohoa wɔka yɛn ho ama yɛsua wo nsɛm na nnipa a wɔta ne yɛn nso ka ho na yɛn nyinaa mmɔbɔ bue yɛakoma ne yɛn adwene mu na nnipa nyinaa tumi atie wo nsɛm ase ne botaeɛ nti a yɛkyerɛkyerɛ paako ne yɛpɛ sɛ yɛde w'asɛm brɛ nyɔnko nnipa ayɛmuye a agya wakyerɛkyerɛ yɛn no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atena anidasoɔ ne yɛasomdwoeɛ mu yɛnim sɛ woyɛ Nyankopɔn twede yɛ mpɔ ne ahomɔborɔ ne wɔdɔ abɔ wo so yɛsrɛ wo sɛ yi abufuo ne wɔtane afiri nnipa a watɔ nnaadaa mu akoma mu yɛsrɛ wo ma wɔhan ɛnhyerɛn wɔ n'akoma mu ne wɔn adwene mu yɛsrɛ wo sɛ hunu akra a wɔn mo ɛdi nokorɛ wɔ n'akoma mu hwehwɛ wɔakyiri kwan yɛsrɛ wo sɛ daa yi wɔn mo firi amanneɛ ne wɔ sɛyɛ mu ma wɔn mo akwanya na yɛtumi awie yɛde sua kɔpem
sɛ ɛbɛwie nyini wɔ wɔn akoma mu wɔpɛ ɛwɔ hɔ ma yɛn nipa wɔbɔɔ yɛn agya yɛsrɛ wo sɛ wo yɛn mmɔbɔ ne wiase nyinaa ɛwɔ yadeɛ yi mu da yɛne anidasoɔ biara ɛwɔ asase so ɛne baabi ɛhɔ no mɔdwoɔ a yɛbɛtumi adwane akɔ hɔ agye wo tumi ase na wɔn nsa wɔ abasa tobi ase boa wɔn a wɔyadeɛ wɔn a wɔrefa wɔ hia mu boa yɛn na yɛnyina yɛntumi mfiri yɛn mu mfiri yɛn firi ahokyerɛ mmerɛ yi mu dɛbo no nyinaa soɔ boa yɛn na yɛtumi ntoa so hyeta wo nsɛm ɛbio yɛgyae yɛn haw no yɛn dadwene nyinaa tɔ wo so yɛda wo ase pii wɔ wo dɔba korɔ no din mu amen ɔma yɛn nkyɛnhyerɛn Mama yɛnyina yɛn nsa nka wɔ dɔ na nhyira afiri yɛn agya wɔ soro adɔm ayaresa ne nkwagye afiri ne Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron ma ayɔnkoyɛ ɛntena yɛnyinaa kɔma mu ɛnkanka yɛn mma mu sɛsie ne daa ne daa nyinaa amen.